Afeyemra oman ganem na yeko Asante mantembia airport ya yeko ya tonso agogwa ya sabia na samoda oman Ghana atene se nipa baako bia woka womo a enya coronavirus yare ne ho bia wo oman ganem no saa ya sabia yenim defo wo ho na tumi abomoden ama sesi a yeka se onipa baako de ne ho ato no afri coronavirus emwa ne ho Enkuntabu a ababeda abontin sese no ene se Ghana coronavirus yade no eyi ni tu hanom no enipa be se oha ene aduasa mienu ena wonya yade no ebi apomdi adwumayefo aban ne endefo obo homodin se obema won mo ayaresa na fensu no atototo niema se de be ya yade no ase entrentre enko baabi na onipa baako a yade no eda edi se wonya bi ewo atonsu agogo sabia ewo Asante mantemu no empanifo ekire sesese wahwe no ama opani no ne ho ato no anesa na amane a wode ebabetu dwa no Asante mantemu apomdi nkwantrefo Dr. Emmanuel Tinkran ena okirikiri mu ese se nipa ne sesese de wahwe no ama ne ho ato no a osanhwehwe ne mojam bi no enya de virus no ewo mu ebio enam so ama wama no kwanse otumi ekofie ne mu nkwa wo kofie no omomodin se obeka ne ho ase demo a wonfa ne ho emfrefre enipa dodo mu be se nefua aduonu enwotwe na nefua aduonu nwotwe echi no obesa ne afre no wahwe no mojam bio se bibisa ewo no na sesese de ne ho ato no krakra yekasa yie no mpanifo eguso yenhwehwemu efifi nipa edi won mani edi nipa bi achi se de be ya bone a sabita frate wonsa akan yaden bi anase yaden bi ebon wo ho no bitumi ayi won na wama won mapomdin a esefata Premotobre Kasee da so ade wogina Asante mantem na ene de ya Asante mantem nso empanifo nhyehyɛ a wɔyɛ yɛsɛ adwadifo nyina ntena fie na wɔn fa enuro nkɔpetepete dwane so ne Asante mantem montin bi so sɛ ne ɛbɛyɛ asamoa wɔ COVID-19 ko no bi entretre ewa Asante mantem na yenkwa ahoma ne so na ye ne ewuku de nkyemboɔ entwetwe nkomo misa ne sɛ sɛn ena dwumadie no ɛkɔ ewuku mpacha ma hae Dama me joso. Me da so ageme so na dwumadie no Asante mantem wom de abawie ye ana wogu so. Me no ka say de me ka say akakra. E se o hwempempen so omodu na dwumadie no ne kase na no o ma ye awie aje sa ka me akakra kakra bi a wo mo egu so ebi wa ha mantem ne edwa hodo ne de dodo na no wo ma wie a je se ne kase mu ne de me ka so ma wie na important bi wo ha on say na di dwane bi wo kwa ho ne ade eno na sisi a no mugu so spray na kakra jo na denchambwe yenim se dwumadie ne de ekoso na miaye ben no mo ye no mo hyase obiaye poten ben e no mo aye miaye he e no mo aduru he so so wo ba Asante mantem he se me no ka say kemefo de no efa central market tese edwa kagetia ene moro market edwa beye edu enkron de ni na no omo efa mu ha me no ka say adwuma ma ye no esoye papa na ye wo keme and ye wo asukwa municipal so no efa atonsu market ana afa nso no abattoa eni edwa hudo bi e wo ho a kese no nso no ekobeye edu eno nso muguso eyemu adwuma dendenden a bebe ekofa ye fa abattoa atonsu market agogo eni ho ni na no eno nso ma ye adwuma e wo ho a eno nso ne ye firi omo nkyɛn na esa ka street mu a honso mo eye adwuma ewo ana fenso wo fa ba bi te se yi oforukro municipal so a honso ayita market any edwa hodo so kakra ho no Ted Junction ho nyina fumigation exercise ne bi ekoso ha no kurani wo hwese ne adwuma no eyeye na wo hwese ne ekumasefo edwadifo wo bia amadwamu wo ubehu obi wo ha na ese behwa ade ni bi akese won se bibi se no obapa diamond nya de bia akoso da na drone na wiem na spray na fenso no o hwe amanfo a de afidie bi abobo machi ni ade ya no bu ha pese o hwe bi no twa bi tu ni phone so sankofo ni bi ana hu ho ana yentimi nyi bi te say sa junkie fo mo de ja edwam ho na mo da do bu akwa tu ka say on so rin fo be spray o say aha ni fie ha na me da me de me ko bi a mo nya modwuma na nko enkame na ja empanifo do mo yo modwuma na mo ko ba bi nti sankofo no ana me ka say yentimi nyi mo fu na mo ofakuma so pa dia ani fa na be fo be bia di ekwan de dadi musa ka say ye adwuma mpo no ohu be ye edu krasa na monten so adi na mbai wo mu buka mu na mo petrosa nti no kra no ase
afei so de ni tebi so abrɛ asanteman dodo na no mra ebeda dadie se covid-19 akwakọ bi sei ekosei eba ya be bi 132 ani ade na se edi hu ba manfo mu enti we no obi ade no ho ahyemu piprakopa eda di pefe se ampa hu no wo ho nanso so no obi apese bɔ no ho ban eniti ya dwatuma ye nyina ye hwese adwumadie no ebe wie pa ya tisi ameno kase de meka se akofom pa ya du pempenso bi a enche bia no ye be wie na ade ba ko a ye hu bi won kan na meka se kuma asenso no bi ko so ha entwa ye ene efi no ubeko dwanu bia won se ya announcement say ye ba be spray ho nti ye ni honi nanso Diamond efi pa ubeko dwa bi mu pa ni ade sezumla yemfo epra ansa ne omu spray ho ni ade akwakwa to sesa bio wo bi a wonya kwanhia na se bi wono to wontan enyi ne ho woni ne ho nie ye de bekwa yare sabia na ye se difie yi se bio ne moto ma na se ne ba bi ma na ansa na ye timi asiesie no na entwa ye sabi pepepe na ekoso ha difie ye pransa na ye enti na ma adwuma no twentwen so dodo enti wodie ni na ato nkyɛn de ye beka se wo mo ye adwuma no Zoom Lion for any other groups or mobile ya ye adwuma ne de no kroni aye ka behwe pa Ewuku wankasa nso kra enchemu a wode maye no wabo adwuma pa enti yeda sene yeda Asante man so aseso ma ya so mre amasa adwumadie ya ekoso na sene ne tofa bom no kire se miaye pi e wa Asante man mu de adwumadie ne ekoso na so ugidi se baabi bi wo ho a eho betumi akam ana mo ye baabi a emse ewuku afia homane so na yensankọ ahomane so Asante mantam ho ana na ya so wo ho ne na ya so eni nkomo na ya mpa choma hai enti yenya na ya no so ye bomoden se yensa beka da chehene na ye saka da chehene da chehen so e wa Asante mantam ho ani nyina edwumadie no a ekoso no enti na yensa eka ono so a ye ne no bedi nkomo da chehene woteme nka ma hai yensa enyanka dache henen so enti yenko techiman no wobuno East Mantam no emunade ekoso wo ho ne se COVID-19 mwa yi a wada ne coronavirus aye yare ekeka omanfo yinti eho achiwade ba ko bi omanfo ye de afutu sam so obi anfa ma ne ho ban eye sanitizer na no na binom nso ekire se wo ye bi nso se wonam kwati kwan so na wo ye ne senti aposifo ensa ka safo no abusia fa sasam ne to hansa ne yankwa ahomane so ne dache hene ncheche nkomo na yan hwese de dwumadie ne koso e wa Asante mantam dache hene mpacha ma hai Diamond ejoso enewie na oyibe so ata ho tsan me da seso aje me so me ho ye nyame adom na dache hene boye nkomo Asante mantam hefa pote e na wo wa sesia dwumadie no e koso yo Diamond senior osede kan sas asane sa yade ababeto Ghana so ahyase se eje adehye enkwa ne ntino empanyefo ye ne se ewo se edwa hoduo mu ewo se ye kɔ na ye disinfect edwa ne nyina ena do pe ye bepie mu ewo Asante mantam ye di kan ehye ase ewo sepebuo krom ho ene ye hyase ase edwa ewo ho ye di kan kɔ mu a empanyefo de aduro no kɔ spray ho nyina ye free ho no ye ni kiremu ewo adehye market sa ene ye ba echanfo market ene ye di yeni ebepie mu ewo Dr. Mensa ene ye sadi yeni ebepie mu ewo Bola market ene se me ni wo Kasee bebi a ya ba bedu eni ye di nkomo ni bia ente uhwe omo ye dwuma na machines ahodo a ye di adwuma efiti anopa no ya abetu sesemre a ene ya ba bepie mu ewo Dr. Mensa na senia adwumadie no ese ekono mpanyefo omudi adwumadie nanim abomodin abobi omabo adwuma abasi sesemre a ene amene wogina he ye jurisdiction a senia ye chiche mu jurisdiction a ye de maye no yetumi aya ababasi obet ye nkone ye ne supervisor ono eda no ye ne no entwetwe nkomo ye misa ne se adwumadie no so far sen na wo hu no se de adwumadie na ye di ye ene da mu ni nyina de meka ni se ayete se de na ye hwehwe pepepe if you say de medi kan ye no ye be hya ase no ye announcement within the menhia sub metro ni nyina se mo bia e man shop ampa omu di ni nyina so enti ye start free menhia north
ene ye de ba adehye market ene ye ba Chemfo terminal ene ye ba Subin Valley ye call Imrom Kewu and then Alaba enti no ni nyina no obia nso amma ne shop nti ya nhye den nya any challenge bia ti so far de be ka se dwumadi a ye hyehyeye no obroni say are very successful. Mumuna mu Kumase na munim se ne edwa no asetie ni nipa dodo e wo dwa ne mu de obroni efre no your friends say social distance no ene ya disinfect edwa ne mu de ne mom u ye sure say social distance no eba ye nananum ana ye nuanom mu de dwa na ye betumi a obi e wo edwa ne mu yo medasi ye betimi a obi na say no e wo seda no ye to aso medication no e ko from ho more if we say omo ti order dada no omo wo kwan omo fa so a omo ye omo nioma nti say na ya disinfectant na wie no de e wo say ye medication na ko from na e che omo say eni say wo ben wo yonku bebre na emra na Ghana Health Service de ahyehya ma ye no ye di tudwa e kire wo mo de di kan a kire wo mo say de omo besi ahoro wo mo nsa and last week so yeah chief executive donate liquid soap prisons and then hospitals wo Kumase Mantemo ha ayedwomfo man nso kra nyinya Veronica buckets bebre a enti eguso kire wo mo ma wo mo education said be ya social distancing no ye betimi ediso na ye de ye nyina ya boye ho ban ene ye hyase nyina manya any challenge banon crofo mu dida dwom ni ade a mokotu bi sa ye nya challenge kakra ye nya ye achamfo seminar but no kra na ye dru na omo hu security men na no omo kra efiri ho ma dwumadi no so pepepe nti so far the challenge bi an sheda amba nti ye ka say rate dwumadi we a obema no 1 to 10 obema na 1 to 10 metimi ama no 8.5 nti o se obetumi ama no 8.5 ene Diamond na Alaba ho ene ye gine ha na bebi omutwa ma ya ye ko no ha ene ye di adwumadi nyina edibesi nti Diamond ubisa me a na Kumase ahenkro anase Asante mantemu ahenkro Kumase ha na ene ye di adwumadi hyehyɛ so a yetumi edi aba ewie pa dache hene yeda sipi yeda mperifo so a edi dwumadi no ase na afa yeda omo so a wo mo aye asomre ama dwumadi ne koso toten ne nyina so ase